Sani kai so we dotie mu na afi bae na dotie mu na obesan Paul se media masia metie ni Kristo na wo eye me faso adofo no ya fa bia me wiase ha e da on fa si entu fa bia fi ha na popon na ode na bawa ifi cha me nsa musa eche Erade afadede nshira enka amen si etiase a yetiase me erade ena si ewu nso a yewu me erade ndi si etiase o si yewu o ye erade we di na Kristo bo wuye na onya nkwa foforo na waye ebufuo ene atiase ye no so mo makoma ntutu munye erade ndi na munye Kristo nso ndi Sunset. I saw Honor. Eradi we am about Kristo we am about Eradi we am about Elija was so Inibra Openya was Asiso Sene was he went to when Monyam saw Tanasima was so didn't nothing so woo set or didn't Granny did for a crafty upon 9 was with you and you a DH no assassin sorry away. Yeah, Yati free and they did try to a money. We need a boy in Louisua. I cry and say ya now, baby. Yes, your home, Lady Amadachi. Yes, sir, over and I don't buy this. Amen. It was a vampire, there was to not coming up upon the Acacia and I of a pine. Jana vampire say the amount before say to review Saturday. Prayer not make and she food, but the Bocas was the great. I was sending radio meeting a team. They say the swinging now, so I will cry on green or more. Was watching one way in soon. I will bring them for was about buying a sunny soon and shall be a little. There are the new one very action. And he soon ye, but in the dar or hide the cigar and never come to you. So, Jesus Christ, amen. Also, young people, as already, we now of what well. Let me day this every this year, the 5 bodies here. Then, Fata, yourself as dear. The team body at an every I was what from what? Offered my dear in Adamo. Young people. Wasn't such a real move. It was in here. Yes, when young. A 4P never big jam to share you. Of course, I say, what domino? No hands from Cono. No many name. Yummy, my dear. You know, the million back. Of course, I should be young. I can put you on 45 of the Jesus Christ again.
afei cha na me agya obo wo no nhyira wo amen Amen.
King Solomon, Nakwada, Wadoi, Sumo Sabo Sumo. Binya Sebia Gobe. Bless is up for no. Could young woman, David Desire. Entrance hymn, Ancient and Modern 29. Yesu say mini owu sorry ene nkwa. Ni ojimidi eni so owu mpa obenya nkwa. Na obiara ote ase na ojimidi no onwuta. Na Job say me say me di mafo no ti ase na de e chire no be ni ho adi asase so na se de me honam yitie no emwa obese me ni pedua de na nso me ho ne hu nyankopon mankasa me ho no me di mani be hu no na nya ofoforo bi Fashi Amari Yasiha. The whole fine saying to me, Fashi in free hand call. The Radi and Ode Ura Yuri. If you charm Mesa and Musa and Maya. The Radia for the view in Shira and Kerati. Born in an so. Nemum kind of study what do you tear? A radio papenti, Veno. Atiasifora ewie ye no osimo mama kuma ntutu munye onyankopon di na munye Kristo nso ndi esanse tenabia pi ewo agya ne fie
ase. Me adehye Mijina so Poponga Oda Anglican Diocese of Kumasi ne asofo ni mu asofo nyinara ema mu nyina hyedi ewie yehie mu warehom ye ewufusom de eja ye maame ye ndofo ya de nyina Mrs. Ifua echa mensa amusa wasumemu yede asida bema obade Nyankopon se odelo eche yen na enam se oye nyame prekopa onim ewieye efri ahyase enti ye ope na oye entumi ntinyame ase tiye beka ne se erade ye ni job ya adwene se wo na wode ne maaye na wo na wafa no ti wosumi mu ye de aseda be merade na yakoso abompai se erade onkoso a enje na fena na onmano fa kopa entena wosumi mu nso yeda wasese mra otiase no ono wonanteye na osomo se de se na fata na wafiri mu se ogidi ni mapa yede akwanja sumi ihya wonsa yame hon konkron be di ekan de ebeye bia no enhya wodi en monyam ma asumi emfa rechichere den hye emra yen na afenso emfa ni da so mra yen ma ye hu se dan kwapono ewo wechi emagidifo na waboa yen ama yen so yasom se de se ne fata fa yen brewe yepa Jesus Christ die munti amen amen enchichemu a eye dumienu no ebeye nyeso ma yen hunu yen na kan se ne tie na yenyanyansa akoma eni de mumie nyina yen kan ma yen hunu yen na kan se ne tie na yenyanyansa akoma enti me kan nyeso a na yenyina yaka ma yenhunu ye na kan sanye tie na yenyanyansa kuma ewrade wona waye yendwa nkobia awonto atoaso nyina mu wodi awunya mommepo na wonya yi asase ni wiase adie no na wofri tete echichiri kosi daachi echichi onyankopon wo ma odaseni dani mfuturo na wo se onipa ma Monsane mra monfutrum enyeso ma ye hu ye na kai se de tie na yenyanyansa akoma na mfrinhia pem ye weni so se enra da etwa mu ne anadwo mu desuo wo ma wasene kwase susu ansuo wati sadae anopa ofefese wira anopa eye from na afefe enwumre wotwa na etwintwam na yeresa webufo mu na yahye webufo ase no ano enyeso ma ye hu ye na kan se de tie na yenyanyansa akoma odi ye mu yosi yenim odi ye kokwembone aba wanim han no mu na ye na nyina twem kɔ webufo mu yahwere ye mfie se esuma sembi ye mfrinhia nna emu wo mfie dioson na se bro so a na eridru eduwotwe na emu ahoho ade ye obre ni ewuhudie na etwemu ntem so na yetukoi hwan na ohunu webufo ano den a eye ni wanibre se ohusoro etie enyeso ma ye hu ye na kan se de etie na yenyanyansa akoma ma ye hunu ye na kan se ne etie ne yenyanyansa akoma Erade san wechi dabea na ma onkoa enye omobo fo adoye ma ye me hema ye die husie na ye ni age ye na nyina mu ma ye hu nsane ye se na wo bre ase ewo mu ni mfie a ye hunu mu bone no enye so ma ye hu ye na kan se ne etie na yenyanyansa akoma
Owedwuma na di ma wo nkoa na wani monyam na di wo maso na Awurade ye Nyankopɔn anim tie mra yen so na yen san no nnwuma no ma no nye yie ma yen ane yen san no nnwuma no ma ne nye yie enye so ma yen hu yen aka isede tie na yen nyansa akoma Awurade dom wafena da home na ma da han ne nhyira wo so enye so ma yen hu yen aka isede tie na yen nyansa akoma yebeti akenkan sam Abishafo ya kenkan samo lo yebe huno asomafo enyuma no ti enkron ye kan free aduasansia kopem ne wiye asomafo ma ti nkron ne hweso aduasansia kopem ne wiye na oba ojini dini bitiyopa ni dende Tabita enchirase ene doka ase ene ohansane sa obayi dinadaje nyina eye papa boa ehiafo sa bre kroyare mu na yade ball ma owuye odware no de koto abansoro dan bi mu esanse leader ben yopanunti esuafo wo yopano ti se Petro wo leader no osoma merima banu kosrere se onye ntem emra Petro ye ntem ene won koy utru ho no ode no ko abansoro dan no mu ekunafo ana wo ho no nyina begina Petro ho esun dintade ne ntuma Tabita tiase no opamma wono kyerɛ no Petro ma wonyina Fredi afei obunkotodwe bompaye dani nani kyerɛ emu no ka sɛ Tabita sorry Tabita ti nani no hunu Petro osɔre tenase Petro sɔre nsama osɔre gyina hɔ afei Petro frɛ gyidifo no ne ekunafo no nyina de no mawo saa semi tre wo yopa nyina ama nipa bi je Awurade die Petro tra simwa ohye emoa nwoma aduro no nkyɛn wo yopa cherry kakra ya me adehye ya kenkan sam ewiye ne senkenya kopo ofa yedre yebetie en mame abakosem biography and tribute enunti stress ene die mama sorry Oh
Lord, be mine this prize to win. Give me through the God and world of sin. Keep me by thy saving grace. Give me at thy side a Otumfo nanano aduanu ne nampo amhye tribute me John Keith Mensah that I put two together at a very short notice following the directive from Malaysia that we should make all tributes as simple and short as possible. Efia Echa was born on December 13th, 1971. To me, John Keith Mensah and my wife, Nana Akosia Aduma Mensah, at Hendon, London, Northwest, in the United Kingdom, where her dad, that is myself, was posted as an officer of the Ghana High Commission. She was married to Mr. George Kojo Amusa and was blessed with two lovely daughters. Her basic education started at the Morning Star School in Accra and continued her secondary school education from Labone Secondary School, Accra, through Infantsipim Girls Secondary School, Sopo. She obtained a Bachelor of Arts degree in Geography major at the University of Ghana, Legon, a Master's degree in Governance at the Ghana Institute of Management and Public Administration, GIMPA, and another Master's degree in Communication Studies at the University of Ghana in 2017. A fierce work life began with a media advertising company in Accra, after which she joined the National Communications and Digitalization Authority as an officer handling corporate services for the Telecommunications Regulatory Agency in the year 2004. She rose through the ranks to become a Deputy Director of the Consumer and Corporate Affairs Division. In the year 2019, she was seconded to the Ministry of Communications and Digitalization. On her return to the NCA head office, Efia was appointed Deputy Director of Regional Operations, where she served till her untimely demise on September 15th, 2025. Average achievements. At NCA, Efia coordinated the sector agencies to become an impressionable presence at the 2020 Ghana Results Fair. It was a special result fair. She was a member of the facilitating team that worked on the sales and purchase of Airtel Tigo in 2020 to 2021. She was also a member of Ghana's Special Envoy team that campaigned vigorously, as I'm aware, for Ghana's candidate, Dr. Edward Kwakwa, for the post of WIPO Director General in February 2020 in France, Netherlands, and Russia. She was a leading member of the Ghana delegation that campaigned vigorously, as I'm aware, for Ghana to retain the council member seat at the International Telecommunications Union, ITU, in the years 2006, 2010, 2014, and 2018. She worked as a team member
with both government and private exhibitors in representing Ghana at the ITU Telecommunication World. Efua was also a member of the Digital Broadcasting Migration Committee Publicity Subcommittee that coordinated the successful national education exercise on the migration of TV broadcasting from analog to digital. Efua was a founding member of ad hoc committee that coordinated the first Girls in ICT event in Ghana in the year 2012. She also coordinated and led the organization of the National Communication Authority 10th and 20th anniversary celebration in 2006 and 2016 respectively. Outside the National Communication Authority, Efua was also coordinated and organized a fundraising dinner dance for Otumfuo Education Fund in the year 2001, with the then President Kufuor and Otumfuo Osei Tutu II as guests of honor. An amount of 210 million old Ghana cedis, that is 210,000 Ghana cedis, was raised for the fund. In the year 1998, she did coordinate and organize the pupils of Form 2 in Morning Star in the production of a pantomime for the first time in the history of the school. May her soul rest in perfect peace. Amen. The widower. Kuneni waha. Dear Anadio Bejana name. Today, I find myself standing in the shadow of Today, I find myself standing in the shadow of a sorrow I never imagined would come so suddenly. The cruelty of this shock will continue to reverberate. I drove with her happily and purposefully to Kumasi, but I returned alone. Efua, my beloved wife, was not only my partner in life, but the very heartbeat of my days. Her sudden departure has left a silence that words can barely touch, yet it is in words that I try to honor the love we shared. She was the light that guided me through the darkest hours, the laughter that lifted my spirit, the gentle strength that reminded me that love truly means. To know her was to know kindness, grace, and a beauty that radiated far beyond appearances. Her spirit shone in the way she cared for others, in her boundless generosity, and in her unwavering support. Our journey together was filled with countless moments, some big, many small, but each one precious. She taught me that love is not just spoken, but lived in patience, sacrifice, and tender acts of care. Even now in my grief, I feel her love surrounding me, urging me to carry forward the lessons she gifted so freely. Though her time here was far too brief, her impact will live on in every life she touched. For me, she will always be the echo in my heart, the cherished memories I will carry until my own final breath. My beloved wife, you may be gone from this world, but you will never be gone from me. Your love is eternal, and I will honor it in the way I live, and in the way I remember, and in the way I love. Rest peacefully, my darling, until we meet again. Thank you very much. To our loving and dearest mother,
You were God's perfect gift to us. Your departure was not one we planned for to happen so soon, and it has left a great hole in our hearts. You are our best friend, our symbol of hope. We remember your constant reminder that we serve a true and living God, and to always live our lives in accordance with His purpose and will. From your life, Mommy, we saw you live in complete surrender to God, trusting in Him always. So although our hearts are heavy, we will carry on with this blessed assurance. We love you, Mommy, forever and always. Thank you very much. As you were affectionately called by family and close friends, you were indeed a loving, caring sister, daughter, mother, and grandmother who cherished family, understood its importance, and was ready to pay its price. Your presence always brought warmth, confidence, and encouragement into life, and your memory will continue to do so. Your resilience always taught me the importance of staying strong in the face of adversity. You touched many lives with your generous heart and made a positive impact on everyone you met. Madam, we still cannot understand this. How could you leave us just when we were all beginning to think of being there for Mama and Daddy in their old age, especially to mediate their little interesting arguments? That feeling of being there for each other was so important and such a humbling life experience. I know you remember the last time, but what can we do, my dear sister? I remember when you just entered secondary school, and one day our parents both had to go and attend an event in Kumasi, leaving us with our teenage house help, and you took care for us. You told us stories of being a singer when you grew up. I now can relate to the era of the influence of Michael Jackson, Tina Turner, Queen Latifah, and all the other stars that we spoke about. We also could not wait to see the millions of dollars you promised when you finally hit stardom. And then we will have no need for money because you take care of us all. Even when a few weeks later you change to be an air hostess, we will still stay up all night with your imaginary fictional stories again. Couldn't wait for us all to grow up to acquire all these beautiful things we could see other people have. And Madam, you just made it seem so easy to be rich, free from authority, and all one had to do was to dream it. You were incredibly generous and compassionate. You had a way of making everyone around feel special and valued, whether it was through your thoughtful words, acts of kindness, or simply your presence. We miss not listening to your words to try with Adjoa, to have a daughter for the boys' brigade we have. And I always knew why you made those comments. And though I knew you were 100% right, we will always pretend we never understood your point. We all remember the numerous Christmas and Easter feasts we would have in turns, and how you would always make an impact on the things you would bring, and the time you put into the planning and organizing, even when it was not your turn. Madam, the timely and on-point scriptures you shared with all of us were a never-ending source of comfort. We could always count on them, no matter the circumstances we found ourselves in, along with your expertise in remedies. Your pride in raising your children, Ira and Nana, in wisdom, knowledge of our Lord Jesus Christ, with the sound moral instructions you provided to all the children in the family at any time. One of my earliest memories of my sister is her infectious laughter. No matter what the situation was, she always found a way to bring humor and light into our lives. Her laughter was a source of comfort and happiness, and it had the power to brighten even the darkest days. In closing, I would like to share a quote that reminds me as of our sister. A sister is a gift to the heart, a friend to the spirit, a golden thread to the meaning of life. Our dear sister, your love and your legacy will live
on in all of us. Thank you for everything. Thank you very much. Tumfo say tutu abepio nananom abusuafo adofo senia papa mensa kae no efia cha mensa musa na bro bewu dodo be oye adwuma eye National Communications Authority in say a tribute to there as you betche kakra adwuma ye the free bear 2024 ana yebie adwuma no ti yakeka ko 30 years no money eche na ono wa ye adwuma ebro 20 years ewo ho nti yebeka ni nyina na de adwuma no se mo nse den hu yesa ye de ne se wo bekasa wo phone so wo be use internet se wo betina radio wo betie radio se wo be hwe TV se be boxing match be fa satellite so aba sa no mani nyina electronic communications no ye ne be ma ho kwan na etimi aba nti se wo phone no wonya call ne nkoyi ya eno nso yenya ye office wo kumasia ben last commission no akoho no abe high adwen ye damase afi ye the tribute ne beto aso Tribute by National Communications Authority, NCA. We want to take a word from the Bible, Psalm 116, verse 15. Precious in the sight of the Lord is the death of his saints. With profound sorrow and heavy hearts, the National Communications Authority pays a tribute to the life and service of our dear colleague, the late Mrs. Ifua Mensa Amusa, whose passing is an irreplaceable loss to the authority, the communications sector, and indeed the nation. Auntie Ifua, as we affectionately called her, began her remarkable journey with NCA January 1st, 2004. As an assistant manager, public relations, from the very onset, she embodied dedication, grace, and an unyielding commitment to excellence. Through diligence, resilience, and competence, she rose steadily through the ranks, ultimately being appointed Deputy Director, Consumer and Corporate Affairs on August 15, 2017. Her outstanding ability and commitment to service earned her a secondment to then the Ministry of Communications and Digitalization on December 2nd, 2019. At the ministry, she served with distinction, where her role was centered on external relations, the management of events, and the coordination of all international conferences, travels, and high-level meetings. She also served with great dedication as an executive assistant to the Honorable Minister, providing critical support and ensuring the smooth execution of the Minister's mandate. In this last capacity, Mrs. Amusa represented both the authority and the nation with grace and professionalism, leaving an indelible mark on Ghana's engagement in the global communications and digitization space. Upon her return to NCA, she assumed the position of Deputy Director at the Regional Operations, formerly the Policy, Strategy and Innovation Division, where her leadership left an indelible mark. She worked tirelessly to strengthen the authority regional presence, building bridges between the authority and the public, and ensuring that our regulatory mandate was felt across all corners of the country. Her humility, professionalism, and approachable nature endeared her to staff at all levels.
Beyond his titles and achievement, Mr. Amosa was a colleague who radiated kindness and forthrightness. She carried herself with great strength, uplifted others with her voice of encouragement, especially during committee meetings, and inspired confidence through her integrity and sense of duty. To work with her was to experience excellency wrapped in humility. As we bid farewell, we acknowledge that journey at the NCA spanned over 2 decades, marked by dedication, discipline, and distinction. She lived and served with purpose, and though she is no longer with us, her legacy of service, professionalism, and passion will continue to inspire and guide us all. On behalf of the National Communication Authority and the entire communication sector of Ghana, we celebrate life and honor her memory. Her departure creates a void that words cannot fill, but her legacy will forever live on in the history of the authority and in the hearts of those who are privileged to have worked with her. Rest peacefully, dear Efua Echam Mensah Amosa. Your light will continue to shine in our memories, in your contribution to the authority, and the nation will never be forgotten. May your soul find eternal rest in the bosom of the Lord. Thank you. Fare thee well. Amen. Thank you very much. Say, what will you be remembered for? What will you be remembered for? Ediane de Bekaiwo.
so chine bi won ka atiasefo ho a edien ene ye de bekai wo ye de ade pa ne bekai wa na ana se ye de ade bone ene bekai wo ye seru ade so mo aye ya brabo enye papa na ochine bi eni ho a ye de papa no akaye. Amen. Ye fire some free asmafo no nyuma no eti enkono yimu ediasan kono. Acts chapter 9 verse 39. So Peter got up and went with them. And when he arrived, they took him to the room upstairs. All the widows stood beside him, weeping and showing tunics and other clothing that Dorcas had made while she was with them. Na Petro sorry na ono won koi na okoturiye no womo de no ko abansoro ho na ekunafo no ekuta won sem entade ne ntoma Dorcas emra na otiase no ode chewo eno eya danse a wom de kae no adofo no we ne rade Yesu Kristo mu asase so ayewe ye wa kwantu kase bi eda ho a obia betubi sa kwantu no asofo tubi ena asafo manso tubi akwantu no adehye tubi ena asomfo so etubi akwantu no adefo etubi ena mobrowo fo so etubi men kasamfa brochira kwantu ho men kasamfa enkran akwantu ho isansa abrochira kwantu wo pa na otu enkran wo pa na okọ nemom I am talking about the journey of death uwa kwantu ena meka ho asama uwa kwantu no etoa sawupo sawumpo obeko ti wo eka yense yenyina ye ya hoho ye ya manfrafo e wa asase so ha owo da ho ma obia eso wo ayo kontonkro wi osamansan nyina kom owo atwede ba konfo enti onyame no ode ye ba wi ase no emre beso ama wato nsa afra yen sikuntu hia ya kwanichi na ye bra ye bebo no asase so ha no yakwa akubu ho akonta e de akire onyankopon eno ena wo ma ye hye no nso se ubia de wo ka de wo ye anamon bia wo tu obia no there is a judgment day ti yesera de so mo ye no nka ye ho na bibia ye be ye bia no ye de kan bu se ye ho se eye rade fe ana hallelujah ye ka oba bia otena se a ye friend Dorcas Dorcas ni chase bebre kindness gracious favor compassion. Now for the sake of this occasion I am choosing the meaning kindness papaye so be ye wunia papa no chine bi wuni ho a wakayo si de papa kayo a enhira ne ho nemom si de bone ne kayo a ne je se enoma no ankoyi ma yemfa papa nkayo na daachen ya bodimpa oba Dorcas ofa Yesu se ne kra na gyenkwa nti ofhwe Yesu na osuan she learned from Christ so say Jesus buy no obeye papa obeye atoye no ne djuma no ye pa na sa ne papa no ye pa ne se oboa mobrowafo the widows ekunafo opamata de ma won otontoma e de chewo nti na Dorcas you bia ne penso ekunafo no kura ye friend Jopa no wo mani ne ho akrokra na trusam se mri bi baya
Dorcas yare no yare no owi adofo no yare wo wiase yare bi wo wa edini pakọ asamado yare bi susu wo honom a nyame adom na wonya wuti edidi nanso wonya wuti didi a nipa wo nkyere boɔ e wa asase so ha enye den a emene beson amanyame atonsafro enunti Dorcas yɛbɔ mpaeɛ maa no yɛde no kɔ hospital biribi a wɔsi yɛyɛ ma no biara no yɛyɛ nanso so na mmerɛ no ɛso a naaso nti ofiri mu nti wei ɛna wɔn tee sɛ Peter wɔbɛpie kuro bi a yɛfrɛ no leader ɛbɛn Joppa Dorcas nnɔwɔ ɛna wɔn yɛ sɛ nneɛma nkɔfrɛ Peter mmerɛ na gyidifoɔ no baako etwa n'ani ahwɛ dan na Peter ɔmra na ewufoɔ som ɔmɛyɛ ma no te sɛ deɛ ne yɛ ewufoɔ som ɛde ama yɛde hyia ekyan hallelujah ɛhɔ na Peter nso di mmirika sɛ ɔbɔ homɔden ɛwɔ kuo mu ɔbɔ homɔden wɔ abusua mu ɔbɔ homɔden ɛwɔ kurom a asɛm ba na sɛ fa ho a nipa di mmirika esan sɛ wɔn nya wɔn ho ɛfa so ɔdɔfo baabi a nyame adua wo biara no nyɛ di mpa wɔ hɔ adepa bi a ɛkɔ so wɔ hɔ biara no fa ho gyim na yɛ bi esan sɛ nipa wo so mfa so ane sɛ wobɛyɛ obi boafo na sɛ woanyɛ boafo ama obi a na sɛ wode wiase na wo nam no ɛmfa so biara ɛni ho Everybody will be a moboda. To Peter Dimirika and Okoye. Na ya data Dorcas. Ewa banso. No di Peter Koho. Woman di Peter Koho no. Ofra banso no steps no nyina no. Na ekunafo no a Dorcas ye wo adoye eye wo papa no. Wo mo so akopie fie ho. Na wo man fan sapan ne koye. Nemom obi akọ no adoye dia Dorcas di ye no ena ofa bi ekutaye nyeso okoye na sekwa nemom okokyere die Dorcas tiase ye no ohye wo mo okokyere se Dorcas ye papa nti ye nso so ye kai no nyese ye dia no na eka no nemom adepo ye ne nekutaye ya ye de ye adanse hallelujah ti ebi kutantoma ebi kutatade ena omne Peter froko so ho omkogina Peter nchen ena ekutai won ena wo musu ene wo dane to ho a nipa besu ana se nipa beka so wo kwa won ko onokura no tebusuem kura no yehu mfaso bi a yenya wo ho wo kwa won ko o ha adwen kura dodo nipa besu ebeye nipa ya edie papa ena wo ye ya nipa no betimi ye de akai wo ye gya ye de hie kya kwan eno ho asem ena ye kanede se wo dane to ho a edie ne ye de bekai wo enti ekunafo yi ekuta won ntoma atade obi ade ekuta no ena ode kyire se ampa Dorcas no tiasie no oyebi praise the Lord mibusa sentence sofo so be cha edie na so betim dia kai no sofo so hwe welfare book mu no obe cha ni din wo mu den welfare so no ye de boa nwisia ye de boa nyanka ye de boa ekunafo de je say dwuma Dorcas ye no say dwuma no abi na oba a chance so one share bon some for share rade etienye ebusuam kwa na ye kai no ason so e kai no bi say one share ade a ye kai no a ejeje positive things and a yeka ho asemi
Ɔdɔfo a wotie me echa nyame apɔ na adwuma aka wo so ɛdeɛ na ɛde kai wo ɛdeɛ na ɛde kai wo deɛ wotɔ aduane ma ne di yɛ no woda no to hɔ a ɔbɛkae wo deɛ ɔyare a ne medical bill wotuaeɛ no ɔkyena woni hɔ a ɔbɛkae wo community a wobɔ hole ɛde ma wɔn a wɔn nya nsupa nom no ɔkyena woni hɔ a ɔbɛkae wo deɛ wopɛ adwuma ma no ɔkyena woni hɔ a ɔbɛkae wo ɛdeɛn ɛna woni hɔ a yɛmfa nkae wo ɛmmɛnante wiase saa na wonya hɔ saa nkwa ɛmmɛnante abusua mu saa na wonya hɔ nkɔ just like that ma yɛnkae wo abusua mu ma yɛnkae wo community a wo mu asɔre a wo mu ma yɛnkae wo hallelujah even ɔman a wote mu obiara wɔ levels limiter ne nkaeɛ eduru but Awurade asɛm sɛ ma yɛnkae wo hallelujah Dorcas yɛkae no Dorcas yɛkae no the Bible say Peter ɔka kyerɛ ekunafoɔ no sɛ ɛyɛ mosu bi a ɛyɛ moma me kwan ɛna Peter pam wɔm nyinaa sɛ monkɔnkɔtwɛn me ɛwɔ ɛfɔm hɔ Peter abu nkotodwe ɛna ɔbɔ mpaeɛ mo gyidie yie paa sɛ Peter bɛka kyerɛ Awurade sɛ Awurade hwɛ deɛ Dorcas yɛyɛ na ne wo yi betumi ayɛ ho biribi a yɛ ho biribi hallelujah Peter bɔ mpaeɛ wie no ɛna ɔdane n'ani ɛkyerɛ Dorcas a yɛadeda ne yɛdwa ne kama na ɔka kyerɛ no sɛ Tabitha Dorcas sorry hallelujah ɛhɔ na Dorcas sorry ɛtena aseɛ woma wo nsɛm kɛseɛ ɛnhyɛ Awurade ɛnmonyam ɔtena ne nkwa so ɛna Peter soo no ndisifo afei na ɔfrɛ abusua ɛna ɔfrɛ ekunafo ɔnsɛ momrai mohwɛ di Awurade ayɛ the Peter yeye is reminding us of the hope of resurrection owu sɔre wɔ hɔ na sɛ wotena asɛm Awurade na wobɔ brɛ yie ma nipa enya ho mfaso a owu sɔre mu no onyame bɛhyira wo ɛno na Paul kan ɔsɔ kopa no mako gyidie no makora emika no nso metu na de aka ɛne trene abotira mensa ɛkɔka echa ayɛ ne die wie wogya nipa bebree kwan ɛnɛ yɛgya no kwan yɛsɛ Awurade sɛ ɔma ne kra ɛhome asomdwe mu yɛne ayaka ɛna nyame kasa kyerɛ saa question yi ɛwɔ sɛ woyi ano ma wo ho ɛdeɛn na ɔkyena woni hɔ a yɛde bɛkae wo Dorcas ekunafoɔ kae no ntoma papa bi atadeɛ papa bi wɔn kae no yɛsɛ Awurade sɛ ɔmmoa yɛn na deɛ ɔde ahyira yɛn biara no yɛmfa bi nhyira foforɔ na ɔkyena bi si yɛnni hɔ a nkyiriba abɔ yɛn dimpa ɛde ahyɛ ne din kɔnkrɔn no animuonyam nyame nka yɛn ho na ɔnkyekye yɛn werɛ awofoɔ nyame nkyekye mo werɛ abusua nyame nkyekye mo werɛ ɔtumfoɔ onyame ɔnhyɛ wo den san sɛ deɛ ɛsii yɛi ɛnkyɛe na foforɔ soso aba nyame nhyɛ wo den ne sɛ nyame de akokodo ne nam yɛ no ɔde ama wo dada yɛhwɛ w'anim a yɛnyɛ nkuranhyɛ ɛsiane sɛ onyame ɛna ɛyi wɔ onyame nka yɛn nyinaa yɛ ho na abiripia yɛn nam a yɛrekɔ a yɛreba yi ɛhu sɛ owuo bɛto yɛn na owuo to yɛn a nkyirima ɛnya bibi papa ɛde aka yɛn wɔnyame agya nyame ɔba nyame honhom kronkron ne din mu amen. Very Reverend Michael Opoku Chumesi Nyame Enshao. Hwe onu anim na bisa me se ɛdeɛn
na wonni hɔ a yɛde bɛka deɛn na wonni hɔ a dimpa na dimbɔne tie Awurade mmoa yɛ na yɛntu anammɔmpa na sɛ wɔkyerɛ bi yɛni hɔ a nkyirima abɔ yɛn dimpa na anuonyam ayɛ Awurade dea amen ɛda Awurade ase papa yɛbi nhyira wo otwa bi ampo nyame mobro ho ne adom wura ne ho wo nyame de wo yam ye no adɔ ye nso dɔɔso ade nyinaa fare ba ne ho umfa biribiara ni hɔ asase so a ebesie wo da ene hia ye hia mu ha wo nyame wonim ne ntra ye wo no ato nsa afrɛ wabaawa sɛ wo mehome ɛdo wase woni awonam uboni so aka ede akyerɛ ye awiabrɛ yani ayaka ye wo akyerɛ ni aye bisa no sɛ yenso eduru sabre ya den eno bɛka fa ye ho emre mu na twadi ampo nyame wadawro ma wo wafrɛ ye mfiri mia ahodo na ode abehia mu nhia mu nso wode wo ba otumfo abɛka ye ho papa ne nana no afrɛ no so wo mehom ye o yentimi no onyi akyenye ye bɛka sɛ ne ye bɛka nyinaa ne sɛ adomra ayeye nka odin ye de wo bɛ hye wo nsa emre ti sɛ ye mu ya wo de no asi asantemane ano ana awerɛho sɛm ati sɛ ye asie wurachichifo nyam ye chichi ne were ma ya da kano ho emre ti sɛ ye mu mesrɛ wo soro safa wonsa ka wakoa ne ma na hoɔde ne soro nko ahoɔde na wɔde bɛgyina emre ti sɛ ye mu kano ho dwumadi ahodo a wɔde ahɛ ne nsa obatampa nyame kyerɛkyerɛ no papa kyerɛkyerɛ no obatampa nyame hyɛne din na kyerɛkyerɛ no daa anamom biara obetuo sɛbɛyɛ asanteman benya nkɔsoɔ papa yɛne kanea na kyerɛkyerɛ no daa sɛbɛyɛ ahemfie emu mpanimfoɔ dwumadie bɛkɔ yie na awie yie obatampa nyame mesrɛw ma ɛnyɛ hɔ saa ma yɛn daa yɛde nananom nyinaa hyɛ wo nsa ne ayɛsrɛw no sɛ obi biara anka wɔbɛdwene adwenbɔne no sakra no na yɛnuɔ nyinaa nkamom ne ane wakoa emu asanteman ne nkɔ yie ne nwie yie ne mpagya wodene ne nhyɛw nyame wodene ne onyam yɛde napom wɔde ne hyɛ wo nsa obatampa nyame ne wayɛ ama afoforo no fa nsa ka ne ndɛ ofire di ene no mfi obɛfi ene no mra ahoɔdene soronko ne yɛsrɛ afiri wɔ soro di ama no ne ayɛ ka nyina nsɛ ma asomdwie entena hemfie ha ma wasomdwie entena santeman mu wakoa pɛn so ma nkɔsoɔ ne mpuntuo emmra asanteman mu na bi nka Ghana man nyina oye nyina ho ban na wadawro ma ebra wakoa edi enkani da biara da ya no montutuo mo ye mompa ye ma no na de ye enwie yie ye nim sɛ otwadua mpo nyame wo de enche wo bepue so temufo na ba ba fa o mapa e de woni akosoro sa da no dura ya disre titiro di sɛ wa hye ye mbɔ sɛ nananom e de wo manim onyam e ba bepue wa himan no ene ne sa da no dura ni amesro no sɛ ma yehunu otumfo wo hobi wone nananom wo hobi achiame ene wone e ka ho nyirara ma ene wo nyina emmom emehia wo wiem na wo de akwa akodi wo dewa ensada ene da wo nhira wo cha ma amba no papa ne e fata ye ne e wo ha mu biara no fa dom ye esanse abusa ni nyina wo doba Yesu Kristo dinimo nti amen. The second stanza.
Nyankopɔn ogumi Nyankopɔn dasi ase Nyankopɔn aye biafo Nyankopɔn unyame a woni ne awonne na wo a utumi kata tumi nyina so yeda wase ma santeman wiase aman nyina epo de o man Ghana mu se ne opagya santeman okwan so konso edina kuduru bebi a aduru yi Erade eye wo na waye se enne wiase nyina ani ehwe asante se enne nipa nyina e kasetia asante Erade na emma wa ma asante so nti na wongani bre enu nti ene erade akoba ni sa ekoso bompaye se obekoso atobosupa ehira ni yedie egu asante man so empaye ni se erade anka woni a kasetia na osorochi asante behwe ne waya asante na wosua bibie firo ho eda wasitete wodman ko Nyankopɔn empaye ni se kan krofo the boy ma odo nkabomu bakoye enhyasia ewo asanteman mu no erade mra ekosoa enhyobe konkro no enunyam se wo de wo bie ni wa utumi enye enu ti kosoa to busupegu asanteman so na obesoro so ni asanteman edi ase de wa woni nini pesama sa tumi ne ma ya hodi tumi wa na obeye kosoa ne boy erade empaye bi woni se sabre unim ni asante da yen ni mo wadaroma nano na audio ye na ma ye no frɛ no kofie se e hyena nemo bra ye twa hie ye nyina de adwen kro eso se ne ofata no sese erade obesi obetra oba anemu fa no edomye na erade pa bre pemu no yini kire na omeso erade adwuma oba ye no eso na empagya santeman enhyodin konkron enmenyam shia santeman ni nse santeman ye eda wase so tie na be yamaye with Jesus Christ here ready. Amen. The last stanza. Ewo Venerable Isaac Opokuchumisia oye Archdeacon ohwe meishia Impotem Sara nso na de Awurade nam no so de na assemble ye the very Reverend Michael Opokuchumisi, the Dean of the Cathedral nso ewa ha ye Archdeacon also ohwe the choir Potem. There was the acting presenter, Reverend Father Moses Mensah, and so away in 10. Sarah, so there was Reverend Father Gabriel, and in Dazi, and also a software, or war Menshia, and also a waha. There were an Archdeacon, and also a share and carrier and an important Venerable Banier Pwakwa, and also away in 10. So and I war. Reverend Father Richmond Dakon Yeboa, and so a kind of home. Honestly, also for was in Cyprian's Cathedral. Chaplain Peter Osei Mensah, also the Enim Bompaye Emma Otumfo, any the royal family, and also away in 10. My name is Maboni. Na fei, I know the Mambodi and Kamenya Sem, Nana Kamenya Sempa. I mea penny, I mea wofa. Martin and nickname Bakua, how do do brevie? I Soronko, Reverend Canon Samuel Kojonyame, Parish priest or her St. Anne's Parish. Aha, Canon of fans were Canon of fans were
I say me Mami Honorable Framer Opare. Mama, the more papa, meaning say protocols no dosu. Then so a brace semono, a true vote of thanks, Yebema Pibia, we pay as you say. A favorite dray, a softful, ABD and him, made the Mami, a crash and a performance, Tiabe to him, ancient and modern 196, page 28 of the program. Obra, and as of upon the software in our to something, I made this argument. Sorry, dear, Lydia Chato, Ama, Yama, Mrs. Efwa, Acha, Mensa, Amosa. Say, and fa ofina a fear a cha mensa and musa ura yere. Uncle a timu. If we see a name, what has a phobia and even. Yes, a wa what you are fraya, in tears, rebony frino. Na bra or won't quemono, a de basacrono sanction and shell a the deno show and sa. No fatawa moi. Away in every day, Timua, Hunumo, or near I want you for Yinatina with you fasu, or near or no Coco Tassadi, darling tea. Amen. Amen. Deliver me, O Lord, from the eternal in that fearful day.
when the heavens and the earth shall be shaken, when God shall come to judge the by fire. I am in fear, trembling, till the city be upon us, and thereof to come. When the heavens and the earth shall be shaken, when God shall come to judge the earth by fire. Oh, that day of anger, of calamity and misery, a great day and exceeding later. When God shall come to judge the earth by fire. Rest eternal grant unto them, O Lord, and let light perpetual shine upon them. Deliver me, O Lord, from the eternal in that fearful day, when the heavens and the earth shall be shaken, when God shall come to judge the earth by fire. Lord have mercy, Christ have mercy, Lord have mercy. Our Father,
not into temptation. From the gates of hell. May she rest in peace. Oh Lord, hear my prayer. The Lord be with you. Let us pray. O God, whose property is ever to have mercy and to forgive, we humbly entreat thee for the soul of thy handmaid, Mrs. Efua Echa Mensa Amusa, where thou hast they commanded her to be depart from this world. Deliver her not to the soul hands of the enemy, neither forget it at the last, but command that it may be received by the holy angels and brought into the fatherland of paradise, that for as much as she hoped and believed in thee, she may not undergo the pain of hell, but may obtain everlasting felicity through Christ our Lord. Amen. Rest eternal grant unto her, O Lord. And let her perpetual sorrow may she rest in peace. Amen. May the soul of our dear Mrs. Efua Echa Mensa Amusa and the souls of all the faithful departed through the mercy of God rest in peace and rise up in glory. Amen. Amen.
mpaeɛ a mebɔ yi meka sɛ amen a na ɔso de ahoɔden agye so amen. Owura yere Efiakya Mensa Amosa Onyame abɔfoɔ nkyerɛ ɔkwan kɔ paradise amen. Efiakya Oja dansfo nhyia wɔfa nkɔ kurokuro Jerusalem no mu amen. Owura yere Efiakya Mensa Amosa ɔsoro nwetufo ku no nyɛ wawa atu na ne Lazarus akani bi no ehiani no enya dankwa amen. Afei dwumadi a ɛwɔ sɛ yɛdi ɛwɔ amusieyɛ no yɛbɛdi sɛ dwuma yi ɛwɔ ha tiawa tie ne deɛ ne yɛbɛtena ase na dwumadi akɔ so. Na yare ho nko a osisu sɛ nhwire yi na wotwa sɛ sunsum na ɔntena faako. Enkwan finfin mpo na owo atwa ye ho ahyia. Na hwan na ebenya mmoa. Jiwe Awurade wo nko aho. Enti Awurade Nyankopɔn kronkron. Awurade tumfo. O mo bro hu na gye nkwa. Enya ye mada wo no mu yawo kese no. Awurade wo nim yakoma mu ehun tasam nyina. Eni nti ensisi mo bro hu aso no ema ye mpaibo. Na mom gye. Awurade kronkron. Otumfo kronkron. O mo bro hu na gye nkwa kronkron ni. Wa wo yeda no krete mufo no. Yandon edi echire ni mu no. Ema oya obi enwa yen emfiro. Afa ya dofonom esansa ya otumfo Nyankopɔn ne pɛ. Sofi na humo bro kesie mu. Abaji owura yire. Efiakya Mensa Amosa. A wefum kra kɔ ne nkyɛnti. Samrei yɛde ne nipadua ɛhyɛfo. Dɔteɛ nkɔ dɔteɛ mu. Enson nkɔ nson mu. Na mfutuma nkɔ mfutuma mu. Wo wusɔrem enidaso a yɛwɔ no wɔ ne Awurade Yesu Kristo mu nti. Ɔno a na ɔnam ne dwuma kɛseɛ no so bɛdan yɛ ahobrɛaseɛ nipadua yi. Na yɛn monyam nipadua. Na wabrɛ ɛnɔma nyinaa se ahyɛ n'ase. Metie ni bi efiri so ɛsɛ me sɛtwɛ. Efi nɛ nhyira no wɔn a wɔwu Awurade no din mu no. Honhom no se yiw. Wɔbɛhome efi wɔn brɛ mu. Awurade hu yɛn mɔbɔ, Kristo hu yɛn mɔbɔ. Awurade hu yɛn mɔbɔ, yɛn agya wɔ so. Yɛn agya wɔ so. Yɛn agya wɔ so. Moma yɛmɔ mpaeɛ. Otumfo Nyankopɔn. Wa honhom afi ha kɔ wɔ Awurade no mu no ne wotie. Na nokwafo akra woyi wɔn efiri honam brase no tie anigye ne ahotɔ mu wɔ nkyɛn.
Yada was say what do pay abeyi wabawa a chan if you yasia bone or how any ya woman. Yes, so dum fiwadoya murusonum. Wawa power no na wano mo antem. Na wahini no abantem. Yeni nipa dodo a wodi wodi nkronkron no ho gidie ni suafi ha kono. Abenya anigi a ewie peye. Nipadua ani okramu. Woda enmo nyama entwam no. De Awurade Yesu Kristo nti. Amen. Amen. Mobronhu ne Nyankopon. Ye de Awurade Yesu Kristo neja. Wo wo sori ne nkwa. Na obiara ojiwudie no so wumpa obenya nkwa. Na obiara oti ase na ojiwudie no wuda ewu. Ono na onam ne smafo kronkron Paul so akire yen se. Yeni wona adeda no ho awerho se wona a woni enidaso no. Ye de ahobrase serewo o eja. Se nyane enfiri bonim wo mu. Na fa yen kwa asetena training mu. Na se debi ye fi nkwan mu a ya behome woni mu. Se de ende ye wani da so se wabaawa echa ehome no. Na mansa wo sori da ede echire no. Ya fata se obeji yen. Na yen shira a wodoba ni be shira wona wodo no na wo suro no no se. Momra meja ma wo shira mo. Mefa ahema a wesiesie ama mo fi wiase mfiti ase no. Yesese fa we dum yen. Ile Awurade Yesu Kristo a oye ntem ginafo ene ogifo ni nti. Amen. Amen. Read. Amen. To my dear sister-in-law, my gifty Amen. Where is you if you maho and a pack? Amen. Amen. Sana rinso efe o papa elusua ho o se o mi asu. Amen. Kofa o ti bebe ya fa. Management and staff of NCA. Amen. Atia o ni man fue o ni e man na ki ni ko e ma mi asu. Safre Heneba Professor Boachi AJ Aye Hiahene na wedi ni mama vote of thanks. Putumfo setutu abibio Bejina wane edi asida kese ne bema otwe da mpo Nyankopon obo ade ono wama ene eduro a ewufu som asori
Eyama owura yire Afuyecha Mensa Amosa. Ebeda asofo eba ye nyina ase. Archbishop Emeritus Inkasafo, any Bishop Oscar Amoa, any Right Reverend Chumesi, our day of Tusem Mayen, seeing Yanara, very Right Reverend. Aha. Na say, if Tusem Mayen, say, Yana Sebi, and yet Dimpa, na Biakayen. Better Lady Julia say to Swasi, Swabaka home, we ain't a sorry, and former Chief of Staff, His Excellency Propari Frema, and this year being or more free, Miami being also a sedan at Bemamo, some of Babaka home. Bishop, I'm sorry for, near sorry ma, Munina, into Mumidi, queer for. Boy, sorry, ama, I kama, ejidi se, modern pabo beta echi, na yakura, ora ire, Afuyecha Mensa Amosa, na edin pabo so ata echi na baby free by and so akwa kudure asumdue mu, te aseda na edema mo, na minshira mo. Afei, Sabre, Yina, and Nidiemi, sorry, na Sofopon, Right Reverend Oscar Christian Amoa. We shy. Eradi yesre omubruhu ama wafuna ura yire efia echa Mensa Amosa a wafiri hei esan se oha no opɛ se oye wapɛde eti entwa no nemfo so soka na sɛnea no kwagidie de no fra wo ma no kwafo no mu wo ha no fa mobruhu ema no chefa wo osoro abofo nwintofo na otofo no mu amen. Eradi dum no da home ma onhome da sundwe mu Eradi ma wabawa owura yire Afuyecha Mensa Amosa akra ene enokofo a akra afiri ha ekonu nyina enye ohome pa oyakopon buru nti amen. Afei onyamema me nyina chadum nsem no ye na Awurade Yesu Kristo adom yakopon ne do nzunkronkron yakofa no ene entrance sisi nyina amen. My mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Afei besre adishia ede yen maame baaye obetumi aba abefano enso ebeto a final hymn ancient and modern 401 na ombeji ebusia peni wa ha anhwia yedi good so no ombeji se ebredru na yede ye maame kwahye fam a wode anhwia no eguso yede hye fam a na wode eguso
France, il dit. Allez, dis What do I do?